ya ka obi ahenni ho asem ho obi tinchen yi wo mampanyin ya srobra mu sampa obi a shifty blame o sampa obi a so obi na eye obi a so evidence enso yehu de wo ye sa de no sampa Medafo mentimi ho ase kakra ekoso ewo sampa ye hu videos ahodo ya etwa egu ebi ena ye de atoso a wo hwe no sampa no abusuafo medonyame sampa na ya hwesa hoye ne mentimi ho ase dide ya ekoso sampa no na wotwetwa mu ne nya ne ntiesa brante ba ko ye friend Alhaji Mahama konfo anase nkofo be kofi na ra abonutuo ewo no ankasa ne fie akum no nipa mensa na tuo ika wonom ema brante Mahama ne de wato na nanom wonse do mienu eka ho de entia yensa aka ene se womo ewo hospital ya womo eji ayarhwe anase womo pere wonom enkwa ne no ena fanu mienu nyina no meche to lesa majafla ene sa modua nkofo no bi eyi de hye obi nemum no sisi ano se de samudua nkofo eka ekire se eye jafra nkofo ne koya womo ekobo abrantie no etu nti si ano mpeso mche so manya evidence mpo omode ba abonten na akire se ampa se ni si nti no omode mutu a ya hye no omode tu awbo ne bobo dan ni mu net ni fie hono evidence ya de nyina abeto abonten omo kire se nipa na oba honom no ne edum kani abrantie de pie no bo ntuo ede ekum nti omahu nipa kro ankasa ya omo chese abrantie bi de Jeff ono so ka ho bi ena tutrasem sa ye cost no mo de mo fanje police mpo da bi na emom no mo so ebetie si ene ne abrantie no e de afeso na ebeto odwa no ama sampa ye din nyinya abo wonom ehu abo wonom ya eho asem enya asem de wo video ya otimi hu jadem ya nkofo afie ena ye hye no e wo sampa ye hye no ya nkofo anase temfo bi mpo esu se mpanifo nhwe no momrem na innocent people de ya kese kwa ne se omo kire se womo a omo ye innocent omo nyima sem ne hu bi ade hye no ankasa afanu mi ne kono omo ohun animo nemom womo a womo tinche no omo nka bi nhye mu no womo mom na ye kunkum womo so ono na obi kunu wada ne ho so ono de hye na ono nim se me ne asumesi wa asem ne de menyawa meyo no mada me ho so nto omo do mada omo ho so na womo mo tinche wonim se emfa womo ho no omo te bebi no omo mom na sese etuo ekeka wonom enti ohwe screen so autum se nya asem keto akwa ejadem afi etuo etoto tie video ni mu din a utum se etuo etoto kronim ahadi sei afi market edwan so honom no ene ekopiem honom so dia ehodin obi a nkodwom ewo sampa ene patemu a ayare ho sampa yeguso a ehemon ekasa esa sundwentumra sampa se no bi a shifty blame we see yewe na ne hwan ena ama mentimi ho se ekoso ewo sampa enti ya hwe ni mu se Karim citizen ene ne nkofo ene evidence ne beba emfa ho se eye yira jafla nkofo se womo na yes anu a ewo se police ene omudi na mra so ene omudi na sisi ene nkofo so bisa se na police for mo sampa no mo hene fa wo ma yedin sa esan se tututu e ba ye nte hwe afi so kronim ya eja edem ni ade nyina so no ye nti se police for eye bibia de afa ho enti die porte pa na sampa police for wo mo eye wo honom allegedly ye say wonom etai samudua ne nkofo achi MP techi DC techi allegedly sana jafla nkofo no so ekeka samudua so nkofo so enti sa no jafla nkofo na ekoso chaos wonom anam so ma wo so ehwe abo wo so ade hye eho ban enti si ade yenim nipa wodi boni anase nipa ne nkofo hye kira sa boni no ekoso emfa ho ne afanu mi nyina de wo yesa no ewo se kina mra no eni nipa kuro edi ne besere sampa positive ankeka wo mo ho esan se ase wo mo ya tia da wo mo ya edi dodo ba sa no a na de ye tina bonten no sebi prejudice ye ya je edi nti besere wo mo se wo mo keka wo mo ho na wo mo enye bibi Karim citizen din sem bia tudwa ya enkofo eka se wo se chi no wo se wa obesum jafle mu no yenkuno ne ade na utukuru mu
na wotumi eka asem sei yenkum obi a wa be hye obi bi eku no mu jafla mu nku no a ono na omo fe Emmanuel Ankama no ai so omo de omo so omo chese onye omo hene ntu mu hu na mu nku no ni ade na obi ka sei ya eya na yentiens mo de tudwa na afi wo beten ya ba ka kire se e jafla nkofo na ema mentimi ho ase no eba no yenti the Caribbean citizen ensi mo de tudwa ni bi di nipa mo nsabe ka no Sampa bia no mu nku no nipa no ye mbenya ne bia no mu nku no ema mo mfa obi a ho nche no because enti ne mbechi no Sampa bia no monyi ne mfiri ho obi bia enya alert mesi Emmanuel Ankama ye chi no Sampa be twa ne ti se dwan Ankama ye chi no Sampa ye be twa ne ti se dwan mesi ye ka kire mo from this moment from now obi bia obeti mo Sampa ye be kum eye simple samose mo masumdue ma Sampa ye be kum. A few moments later. Maybe koso ewo Sampa na aniyan pa aniyan na ya faso ahwere nipa bako ewo Sampa according to information a menseka nipa bako ahwere ne nkwa ewo endra etu atoto a Emmanuel Ankama espake no ewo Sampa. It's alleged that there's one guy called Mahama ahwere ne nkwa ewo endra Emmanuel Ankama etu atoto a oshase ewo Sampa na ebusuafo enti ensem na abrante ne tudwa no na uti bi no enu achi na wasa atwa ne ho abeka kire se yewra tolesa ngwaja frankrofo na amamintimi ho ase no ekoso honom na wosu bekum obi anase yenkukum obi no o ba ne nipa ko o matu so no nso hwewo o nso so be boa ne ho no nso de afesiu ejesi ade akwakoye obi ache ntumi obi ache na bobere ne mema yo no so na blo obi ache ne mema ye wo Sampa obi ache ne mema ye wo Sampa enti wa woto Sampa wo na ho so ne de ene woto wo no mo na chen se ya fiefie ne ya hyase a yeso jegumu ajadem tata ja ya hyehye wo Sampa no enti ye sempanimfo interior minister ene post sahene yewa yohonu ene mpanimfo nyina yero mahama no akasa kompo oda asafo adwuma na no yebesere commander in chief so onfa na no ntumbi na wo monka na Sampa asem ase eya yedin dodo yenka bi mafa no mienu nyina no asomdue ne hia entumi ma se obi akonwa ho obi fie asem ho na ade hye wo honom na eba be di ho yawo omne bete ho pentenkwa eba se moa enti yebesere mo ya tete se omo aban na aba sa na yate se omo aban na aba omo panyini wan hwe yi a omo mo aban na yon popular fise omo kan ye enkofo ka jafla nkofo ka se omo aban na aba yerebu mahama so be kan bi se wate se police commander o honom no otai this otai sa modua mu achi NDC for omo mpate mo nyina ata sa modua ne nkofo achi udisi na musini amampanyini won ka se wo yi no odi na wo ye wo honom de abo sans wono na ehye wo honom de ama wo ono na ya na musini ya wo si wo na mu Sampa edi ebe na omo ye de afa sa asemi ho besi na ye nti hwe mfa ho ye hu lete bia ye hu hwe eno an so bia so no ye de ope o Sampa obi aso no okum nipa o Sampa obi aso no afatuo obi a otu o Sampa obi a o weapon o Sampa emrama ho kwan sa na asese de na mo ya fa ho asempanyufo mo hwe Sampa edema yiro mampanyini enti du ba bi na nipa ne ya de no na se ye nte ho hwe anase se wo de adwuma hwe obi nsa de wo ye ne enkoyie anase still na unhu na adwuma ye nani so a e wo se wo bam obetuma asesa no ana ometuma to nsa de frempanyimfo no na afutu bi anase kasa bi wo no ma wo mo aka se ye nte hwe no anse nipa wu o Sampa saa ena obi asori ano wo kanede obi asori ano wo kanede enti yesremo a fi ambulance service ne kompo no according to source no asem ni sikwa no mo ba hono ma omusuro ye post obi akọ Sampa won pe wo post obi obi ya reposting wo suro they say na how sure are we say school additional the chile koso abanyuma state institutions wo hono no nyina no e koso na asem koso hospitals e koso na asem koso na omo ya adwuma no kompo a arehemu ba ni gide be no mo wo mo de adwuma no Sampa hono yaka na mudi atem on social media no so yaka comment section honom mo na monim nsema kese yaka na mo twena mudi atem
but enye nti put yourselves in nipa na wo na busuafo shoes na na say de wo na aka say wo to ba bi na obi abusuasem obi ahini nti wo ba be wo ho e kira ye wie ne aka asem nyina wie na asombi etumi ba Sampa nipa na wukọ wanye wakonwa wudi de wudi ahene wanye wakonwa wudi ahene Bono Regional House of Chiefs me pamcho nananom yesere mo nhwe na mo ka Sampa asem esan said wodam no sa Bono Regional House of Chief President no enya de on why na adwo so be pass papa bi aka ana obe pensisi bi esisi wo Sampa intana Dormaahene ye beserew sa wo se Sampa suma hene de ade a ene ni suma hene nkasa na wo mra na wo mapisi Sampa asem no woni no nkrofo mekasa na asumbi ntumi mra Sampa so ne dia nti wo mra no mesisi ho nsem na untumi ntan honom say Bono Regional House of Chief President obi ya ye de na na kofi so ye de wo so ye president nti uti da enye ye obetumi akoho e wasade se wo honom na wo ye member the dey tina corona mu de ene me ekoso na untumi hwe ntana senka e ka wadwuma ne ho so utumi kwa ye de a ene se bibi koso a corona wo ko mu ayi no se corona aso asundwe nim dey tina wo ko na ato adom di wo gina nkwa wanko ukọ kurokuro ahodo so an nkro hyehye wase a wode dom se di ochukọ adana Sampa da wokọ yi no president da wokọ de wonkwa wanko na wo so odom di wochi fi so nim se ho nyo unim pefe se ho enyo na pomba bobia so eho te hye se omo okuro mo no nyom nyina so ne tasa modu echi ene nyom nyina so ne taja fla echi imu ache nti ye besere mo hwe na mo nyi bibi fanfa ho na nya nkofo nsam na Asante ayi sei na Ashamia ayi sei na akoka bi ebi tua moto wo ye president honom hye no ho asem ne ka wo sesa modu atena konwa so 11 years a mo hwe ho asem na mo nka mo nkwa shifty blame na we na ye sei na we na ye sei na we na ye sei nipa na wa ye sa no mo chi na mo mamra ni emfa wo so wo jafla anaso wo sa modua mo hwe nipa kro no na mo mamra ni esan se Karim citizen mo so mo evidence e kire se nipa kro na edi anyambra asem no watutuo wa yesi no mu nipa kro abobo di so the Jeff enti di entina Jeff no da so to no bepem sa abre mo ma ye nchi Jeff kro no na mra ne Jeff ni esan se ofiri ne so a no obo be foforo so e bia na ye wo enti mo ye nchi sa Jeff no no mo fa nsu anyansa fisa omo Sampa no sese no oma ye basa why corona ye basa enti wo pri corona no nipa ni nyina wu a ni ye ka corona de ma wo a why na kodi ni so corona mo chitafo nyina ma so makogu baabi mo chitafo ankasa no omu ni corona mo busuafo no omu ni corona ena wo mo fi baabi kodi omu nkui kodi omu pa wo honom no ene wo timamufo no mo fifiri honom no wo mo ena sese omu no huna mane ena mo mabusuafo ndo mu ni honom omo ba be kaje guma omo be se ne ma na omo je hokọ na omo ti krom no omo fie hye omo hire omo ma kofo okununom nkofo papa nom ena omo na hire wo nom abranti em bo nutuo yi yesi chese din won pene ho asem ena onu mo mewu wo mo omo so tachi ye nyambra se mo nye no so wo honom a etu ontumi nkan wo mo fiso no ada ne ho so won kọ na otu aka no nti yebesere mo hwe na mo ka bebi fanfa ho ya ka obi ahini ho asem ho obi tinchen yi wo mampanyini yesere obremu Sampa obi a shifty blame mo Sampa obi a so obi na eye obi a so evidence enso yehu de wo ye sa de wo Sampa ADUMASA TV for adwen che to no yegusu ehwesa asumbi beba Sampa yebe ka kusisi asumbi so beba fi se videos enura enene videos eba yina na de abem no nwumere de no ena udi ka hwehwe bi no nwumere no kulma ye din ena titen market wo so a eho din obi ankodwa so obi ankodwa wo honom enti popotwe bi na bodwa obi abo no ne man tem honom no ototo bi no da koso getu no eno ano no suku nkwala eko suku o musuro teacher for chade o musuro obi a ye na dwuma wo suro visit anytime bibi to di go mo Sampa my bro ye ko kan ya musia sumdiaba sa mo dwa da sumdiaba Sampa peace aba Sampa ntina kana no ko ye ne hwe nsi no peace aba Sampa na wo twi ne bi esi
mama ye hu ekuro no ne yemfa aduro ntaso ne ntumi wu ne enya se etufu tugu ni pani no Sampa nyoy na meka su pin say Sampa enyoye ye wa namusifo o mama ye report Sampa enyoye na mo amko for so videos on TikTok any social media na ye nyina ye hunu Sampa enyoye nje bepe wansam na yaka yenhwe na yenka aha ye ADUMASA TV odo wadwon chebe to no Facebook, YouTube, TikTok na bibia tuma koye e de abrante pon online ene chinchim na furuma e de ma me de bia ma metumi de dwumadi ebremo me din gate semene koku yedase